Wednesday all night na ankosi agadeɛ a yɛka kyerɛ sɛ tumi ni hɔ, hwee ni hɔ. Brɛ India spiritual doctor nkyɛn ne ɔmo ntra se one on one. Otumfo Nyankopɔn bɛfa yɛn so ama fa ahodie ahotɔ ayɛ wo dea. Na ne ayɛ ka no osika asɛm so nko yɛ bra. Ɛnɛ nipa nipa ɛnko, nipa ne nipa ɛnko, na mmom nipa ne sika na ɛyɛ dɛn ɛko. India spiritual doctors no number no yɛ 0240 55 36 82, 0240 55 36 82. Yo, anuanom adɔfoɔ, ɛyɛ mo somfo India spiritual doctor na mote ne nkan. Bɛyɛ mfie bebree, mmerɛ bebree na dodoɔ no ate me nka. Na adeɛ baako a na ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ mpa bebree o, nɛ mɛkɔ, kyena mɛkɔ, nɛ mɛkɔ, nɛ kyena mɛkɔ. Ofie abayifoɔ na ɛdaadaa no nti wontumi mma. Ɛno nti na ama abrabɔ no ayɛ pii so de ama wo. Ɛno nti yɛka kyerɛ wo sɛ India spiritual doctor yɛ papa bi a watu kwan akɔ India man mu, wakɔgye suahunu ne ntetee na wabɛpie mu Kumase Ahema Kɔkɔbi 18 ɛdi dwumadie sononko de bɔ nipa bi a ɛbɛba yɛn nkyɛn. Ɛyɛ ɛda ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Nti nea yɛka kyerɛ wo sɛ wahobanbɔ sɛm nkɔ yie, yɛka wɔ dwumasɛm, awaresɛm, nneɛma ayɛ basaa deɛ ama ma wohu nea wonya abrabɔ no ayɛ wo sɛ nomaduro no wa wo sɛ pɛ baabi na ɛfa ɛtuo ntumi ntwa. Nea India spiritual doctor yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wode woakyinkyin woanante na nneɛma ntumi nkɔ yie ma wo deɛ a, bra bɛpie mu Kumase Ahema Kɔkɔbi 18 ɛda ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Paatwo pii tie ne tie ne yie. Da bia meka ahobanbɔ papa ɛyɛ kyɛn ayaresa ankorɛ mmienu. Deɛ nti ɛka saa ne sɛ ɛne hwɛ kwan a abayifoɔ de nnipa dasani ɛfa so. Wɔadwene sɛ, ah, abrabɔ deɛ mebɔ m'adwuma sɛ meyɛ ne yie, nanso kaprɛ ntumi ntɔ me nsam. Bɛrima me ne ne te, ɔbaa me ne ne te, mesom ne yie, nanso ɔnhu koraa mpo sɛ sɛbi o sɛbi ɛnyɛ ado, ɔno ɔbaa mpo ne te. Ɛno nti India spiritual doctor ɛka kyerɛ sɛ mɛntena ase. Yɛtu kwan akɔ India man mu no kɔgye suahunu ne nteteeɛ de aba Ghana mu a yɛde boa adɔfoɔ ne atiefoɔ a ɛretie. Nti sɛ wote hɔ na wo ba na ɔntumi nkasa, ɔntumi nante, aduru saa deɛ sɛ ɛyɛ ɛyɛ fam, yɛse ɛyɛ nsuo ba, ɛsɛ wɔ hwanhwan, aborɔfo sɛ autism, mepakyɛ mu biae deɛ ntee w'asɛm, wode ansɛ fa bra bɛpie mu India spiritual doctor so yɛ ɛwɔ Kumase Ahima Kɔkɔben 18 ɛda ɛyɛ Yawoada, Efiada, Memenda ɛna Kwasia ne yɛtena ase. Anokwasɛm ne sɛ sɛ ɛyɛ dua na obi abɔ wo, ɛyɛ adutoɔ anaa ɛyɛ agbalagba anaasɛ ɛyɛ tube, nsuo bɛn na ɔde bɔ wo dua? Ɛyɛ apɛɛpɛ, akɔnɔɔdi, ɛyɛ bɔkyerewa anaasɛ nimdoko, anaasɛ ɔde tongo, bongo, anaa ɔde akukula na ɛbɔ wo dua, anaa ɔde bɔro anaa ɔde nsuo bɛn na ɛbɔ wo dua? India spiritual doctor sɛ wobɔ a yɛne wo bɛtena ase na nea ɛwɔ mu biara ne ayɛ ne adi ama. Ɛsiane sɛ nipa te ase a nipa ɛnsɛe anaasɛ nipa wɔ hɔ nti ɛna sɛdeɛ so sɛdeɛ ɛnyɛ ado mmoa wɔ hɔ na Otumfoɔ Nyankopɔn na ɛde fa nnipa so ma no de boa ne yɔnko nipa. Ɛno nti nea yɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ ebia na wo agudie bi wɔ fie, wo maame anaasɛ wo wɔfa bi wosom no yie, na wosom no yie na wo sɛ, ah, me ba yi sɛ wasi asom me yie deɛ, menni hwee de ma no, ɔwɔ sɛ mede agyapadeɛ de kyɛ no. Na mmom mmerɛ no so sɛ ɔwɔ sɛ nka ɔde maa no, wantumi ne wanhyia ɛna ɔgyaa wo kɔɔeɛ. Ɛno nti da bi ɔbɛda a wobɛsoma no na wabɛkyerɛ wo sɛ agudie hyɛ ha, sika hyɛ ha, agudie hyɛ ha. Woayɛ ayɛ ayɛ a wo nsa ntumi nka. Nea India dɔkta ɛka kyerɛ wo nyinaa yɛ fua yɛ baako pɛ sɛ bra ne yɛne wo ntena ase. Sika kɔɔ no wɔ hɔ nko ara deɛ a yɛbɛyi ne yɛde ama na abusua no adi na faahodi atumi aba. Obi wɔ hɔ nso a wɔabɔ mmɔden atumi atu adeɛ no de aba fie na mmom adeɛ no ntumi wɔn ntumi nhyira so. Wɔn pɛ obi ama no ahyira so ama abusua no a woba India dɔkta wɔ Kumasi Ahema Kɔkɔben 8 ma Otumfoɔ Nyankopɔn adaworoma yɛbɛhyira so de ama wo na biribiara ayɛ pɛpɛpɛpɛ de ama wo. Nea yɛka kyerɛ wo nie, wowɔ ɛba wɔ hɔ anaa nua anaa abusua anaa adɔfo bi wɔ hɔ, adeɛ a yɛfrɛ no sɛ korɔno fitaa a gye sɛ woamfa anto hɔ. Akwadaa, ɔba anaa wɔfa ase nti, adeɛ kye a wonam asɛmbere maa so, wonam committee chairman so, wonam sɔfo so, wonam ahemfo so ɛrepa kyɛw sɛ da biara akwadaa no kɔfa asɛm de brɛ wo. India doctor se brɛ, ebia na ɛnyɛ n'ani, nyɛ ɔno a. Na awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ, Saa mmɔfra no a wɔyɛ ntuntuntu anaasɛ tintirinti no, woka sɛ wɔmmrɛ India dɔkta nkyɛn a, wontumi mma. Na mmom nea ɛdeɛ hia ne sɛ n'atare a wahyɛ a ɔnsiiɛ. Ɔwura bɛpue mu, Otumfoɔ Nyankopɔn bɛfa yɛn so na biribi ayɛ bɔkɔɔ de ama wo. Wowɔ ba wɔ hɔ, wɔfa asen wɔ sɛdeɛ meka no sɛ nsanom paa, nsanom, oh, woboa, ɔnom nsuo koraa na wɔboro dea. India dɔkta se mɛnha wo ho, mɛmfa nkɔkyinkyini, mɛmfa nkɔnante baabiara. Bra India dɔkta asoɛe wɔ Kumase, Ahema Kɔkɔben akyi. Ɛda Yawada, Efiada, Memenda ɛna Kwasiada. Ɛda mbɔ, akasakasa, anaasɛ kuro bi na atu wo dɔfo bi mfeɛ bebree. Moayaayaayaya sɛ kuro no abayifoɔ twitwa so nam, abayifoɔ de yɛ kanea, abayifoɔ de, wode nea abayifoɔ de yɛ biara no, ɛma no ɛnha ho. Nea ɛka kyerɛ wo nyinaa ne sɛ wodeɛ bra bɛpiem India spiritual doctor asoɛe a ɛwɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben 18. Yɛ Odu Aisah se love me alone. Wo ne ɔbaa na ɛte hɔ, wo ne bɛrima na ɛte hɔ, wode no asua adwuma, wode no akɔ sukuu, na ɛne ɔsɛ ɔpɛ bi. Ɔbaa no sɛ wonyɛ ne size, ɔsɛ wonyɛ ne ti pɛn deɛ a, India spiritual doctor asɛm a ɔka kyerɛ wo ne sɛ wodeɛ mɛma no nha wo. Yɛwɔ Kumasi, Ahema Kɔkɔben. Abusuafoɔ yɛwɔ biribiara adwo aha ɛyɛ Kumawu television ɛnɛ ɛyɛ fiada Nɔnso abɔ wohwɛ a Abɔ apa ho sema 6 ɛwɔ fie ha. Na ɛnɛ yɛ fiada yi deɛ, na kyerɛ sɛ time with India Spiritual Doctor. Abusuafoɔ, ɛdu fiada si a, na sɛ ayɛ anigyeɛ ne ahotɔsoɔ sane sɛ wo ne India Spiritual Doctor ɛna ɛdi ahyia no. Na ɛkɔba no sei a, na ayɛ sedeɛ ne anigyeɛ nko a. Ɛna nso yɛasan so agye berɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ. Kɔba sei deɛ a, na ɛyɛ nsɛm a yɛ sunsumsɛm ne nneɛma a ahinta a ɛwɔ sɛ ɛso biebie ma wo nso hunu sɛdeɛ wiase ɛsi teɛ. Ɛna ɛdu berɛ sei a yɛdi ɛho nkɔmmɔ. Na ne nyinaa mu no, India Spiritual Doctor ogu so a ɔrebɔ adwumaden ɛde amoa ɛde aboa Asanteman, Kumaseman nyinaa ɛne Ghanaman nyinaa. Na India Spiritual Doctor n'akyiri akwan ɛwɔ Kumase, Ahenema Kɔkɔben ɛɛti mu, wɔn nsa nifa so ɛhɔ na India Spiritual Doctor ɔwɔ a obutu a ɔwɔ adwumaden ɛde ama Asanteman ne Kumaseman nyinaa. Na ɛda a ɛyɛ Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada. Ebatɔ kyɛnie paa, ɛda Yawada, Efiada, Memeneda ɛna Kwasiada, anɔpa 7 ɛde kɔsi anwummerɛ 4, na kyerɛ sɛ wato ne pono mu gye sɛ adekyeeɛ ansa na wokɔ a India saa ɛno bɛtena ase na nhwehwɛmu bi a ɛsɛ sɛ fata bi a ɔyɛ ɛde boa obiara na ɔyɛ. Na ne nyinaa akyi no, wo yadeɛ anaasɛ wo problem no, watu aseɛ ɛde ama wo. Eti saa bere yi deɛ, fiti saa bere yi akɔ kɔsi sɛ ɛyɛ 7 na wɔtwe ɛbɛbɔ no, na kyerɛ sɛ ɛyɛ nkɔmɔ nko a ɛfa sunsumsɛm ho. Eti abusua, frɛ wo nua bi na mo frɛfrɛ mo sɛ ɛbɛrɛ so India Spiritual Doctor wasan so atena ase. Me adwumadie yi medi ho kyerɛ me, yɛfrɛ me Bakayoko. Me Nyankopɔn no ɛso ɛnkyɛ mɛkɔ India Spiritual Doctor hɔ na makɔma no akɔ aba na mabusa nsɛ sɛn ne nneɛma mu esi ɛteɛ. Na ansa na no metwa me ho aba, me ba a mɛkɔ India hɔ na ɛnɛ nkɔmɔ no yɛde ahyehyɛ so.